wotie me na why abortion da wotie me na say wo do ka abo obi am na wuda e bia ka no nyese bia wo sheda bi kwa wo kwa na break no failure na abo nipa no e bia waka asem bi na nka wo ka de te wo ho but akoma obi awu wabodua ma obi awu wo sa nipa no ye wo cleansing esesa wo ye anyesa wo wiase a wo ba bi bie no ha ya e be ye saa kwanche efe no settle peace with the mother earth de wo be ye ni ebo awia e free 2 o'clock e go se 3 ma akwa baba one day TV so eye me amigina ha ye fem na nakua adepa gagai se wo hia me wokrum ana hu me wokrum a betimi aka gagai na meje wo so ene me de nkomo panam me de asem panam enti bomodia na subscribe to our YouTube channel One Day TV like it, comment na share bomodia se obetena se do wanya time ahwe video ha ho forward no na fi se bia wo forward no na de papa bi wo ho a e wo se wuti a wanti ene ne papa odifo kese pa kukudam wapa bene wa haban titie mu ene ne bebo nkomo ne enti bomoden na nya komapa ne hweye na se opese sponsor your program no so a wo hwe screen no so e number wo so bomoden na contact ye ene obedi nkomo bibia e call wrong show ya ye beye so na sa anya wo fa leave in a comment section na ye be hwe ne di ho djuma enti mo me enkoye papa no ho yen nkodi nkomo na yemfa mo ebi mo yentuma no ne yemfa bi emmobra wanyame akwa atwumasi yema wakwa aba eba One Day TV so na ye kase wanyame akwa atwumasi a mepatwe wo ye hwanya betimi ama yenchiremu kakra yo nyame akwa eye nipa bi a mete Kenya ase adwuma mu ticha nkwanta patwe Kumasi Kenya ase anto akwan no so efa ba bi ticha nkwanta de me ye eye se meteten haban e de boa enipa okay e de boa nipa wono ho akire won ayare e wo won so metete san haban de boa won okay nese wo ye sofo na wo sa so teten hahama ba chwan me nyame akwa me ko CAC okay ba enyeme na mate asore no but me ankasa me ye nyame dwuma me boa enipa hodo bebre okay nyame akwa atwumasi na ene ye ne betwetwe nkomo kakra yi na mpacho wo hwe ya e wo One Day TV so apacho bomodia na subscribe to YouTube channel no ne mia notification bell no se ne be ya upload new video bia on sabit me akabintem daddy we table so ayefe kama so ayefe na emesi me hu haban bebre ebi kura me hu bi da ebi so minim ebi so binim ne din enti no ne ahyase no de flower yi wo so yi pacho ye de haban na adwuma ben na eye okay nye we na okay pacho why we say your friend no boko aha na English name ye water leaf okay ade fifi nsuo ho there be nsuo ewo ne leaves ni mu pa okay am say obia wanyini kakra be hu ebe kaya hu say 1983 na kom eba Ghana na say ejahihye eba Ghana abibia say na we ensura awia bosa de kora aye kama eno nana enipa bibre de ye nkwan eni bo ha nkwan no bibia nam onyanya ne nkyene bi ne momo ne bia na atete wegu haban no nko a na wo de edidi obedi sanse egute nuane nduru ahodo bebre na mom de mpesa me kasa fa ho pa titiru eye ene obete no yesi prostrate achiwe especially men mana uye be mana unya free be se first na nka ye be se 50 but say de ye didie mu ne chemicals nyema ye ninti no obi okọ age of 25 na wanya prostrate cancer na pacho mema yare na aka ho okay enti no we no o de oben say otete na haban na wahohoro ho de nchini nso ahohoro de ntia ma de nchini nso ahohoro ho no ebia na James B yede e wo so nti nchini no insuo no bitumi akum saa James no na wa blend we ni blender wetumi atwi na awem na wasone so na wanom oda no pa bia no disposable cup no baako wonoma bebe 2-3 weeks se doctor krono ka che so wo prostate nsa akọ na ko check obehu se bibia yede asesa
Okay, next a prostrate a drop a saya reno crack. Ba chwan. Bon say nyame tumi nti bibia ebe kama. Nyame tumi nti bibia be kama. Eneja show we so e. Sa haban we. Your friend no a champon. A champon. Em se Ghana ha de. Ba bia ebi ho. Ba me pese me kire se ekuro etu obi kura we yitime yam na ye de atoso. Obe sane ba bia ye adekode na twa no. Obo nse akansi animu ekuro mbe wusisi a. At the same time, you will know who do be bra, a yam kura. So what it is I have with the kahon noir, a boama yam krubia answer ye day. You a champion, Would I did chow a feature they do to be. You do. At the same time, me per se, ye do we, me church a woman in area, yet better combination. Ubit me say spiritual and ubit me the ball who binds so. Next time, who say BC will feature now, gate anoa. Uncle for we deciding a day, and for Musso. Esan say nim de edi ntina yesɛ no saa nti we say no ye de nneɛma bebre but de metimi aka kakra fa ho a anyway say no me pese me cheche na ye combination no okay ba we cassava leaves bancha haban bancha haban ye de nneɛma bebre say uko Europe a be ti say uko UK a omo twitwa we no na omo package a omo eto edi bancha haban say ya hanwan na ewe Bancha haban say emamuja. Emamuja. Uko other African countries bi na omo de yen kwan. Yen de nyame adom yasa asen say wo kontombre obi bia nti nyama ni bo ha yen fa yere den enhim. Obi a wa short moja odo pa blend sa bancha haban na fa mo keka ho na nom. Se ye kaso ni moja oda acha ya just 3 days san ko check hwe. Bancha haban na ye di na aduane no. Ye di na aduane no. Ne na haban no so ye aduro. Esan ye aduro kese pa moja duro. At the same time akola akora odwonso. Akola odwonso. Wote ahaban we bi. Me be se miensa. Obeda fa hye ne nikam anase ne pantim no onfanda. Dwonso a obedwonso de bi nyina. Ne sisi achi. Okay. Ebejai. Eto da bo nsa ahemfo ebebodwa obi betena ase for long time. Ubehun dodo na bancha haban na ode hye na taade mu. Ana ode hye ne ho. Eboa wo ma ema wonwonso basabasa. Kosisi bia. Wote miensa 11 say miensa na sa utifu. Obete ni tisi no. Okay. Mamenti njero. Obete ni sei. Sa miensa. We back. Ha mienu sa na miensa na wade aye. Eno so ebeboa ma opese wodwonso Johnson ntimi nkan basa se bia wo tu kwa tintin bi nti ye won niam bebra ye de ye wo de ye dru spiritual side na me kira de bi afa ho obi a wo pese uhu wanim ye gina ha ene e bia wo pese uhu kina asem a ye wo de bancha haban no wo de niam bi beka ho a wo tumi de aye de aye me samba ahaban we so sorry ahaban we ye fe no nyankyere ne em say ne brofu din de some people live eja menkaya we I remember say that money is susano na yetimi de bi twitwi that the say ho yes what it take na haban na na de enson aka ho na de atwi that say na say silver ho e ho be kama sata na first brunin fa dade eyini ma we na nka wo hwem so nka we ni the best because we dey toda won say dade dey wo di twitwi chance na we ho ebi kwa timi kem na da no aduane na da no aduane wo nse aduane bo wo kwa kwto aduane bo ha wo biem na bi him ba wo yusu we ni dey we helps e ko mu kura nso a enya wo hwe sanse we nso so no esan ye duro kese ye pa okay na de tie no we ka say me ye combination bi ba minka sa haban we ho ase ahaban we ye frɛ no anansi dokono enso tutui enya nna e wo Ghana ha anansi dokono no obi a na adwen retentive memory ni na adwen ni refi ni amantentem wo ye ko tisa haban obi na fa gu enwunum mane nwo ewo a blend mane nye powdered uni blender out fa gu wodrum si usia na wahuhu so de obeye ne se ubetimi de afra ewo pure honey unya ewo a na wo de afra anopa wo ye panyimu a atereketwa no ube yusu mienu ewia betimi yusu mienu anwumere mienu
oya akwala atreketo abaako ana we say sans what be fra ewo no nti no akwala wodi ma akwala bia obedi at the same time we no itimi sa da haban foforo e kan ba amse sa ahaban no eni ha nti no mintimi nka ho asem nyame akwa arefie no e yare yes enipa no eduru ba bia unse wiase na ye wo no adwendwen ne unyini nso a yenua ni nura esese yenya firi nuane bi mu no sese chemicals edigugu so nti no edu ba bia na nutrients esese ekọ adwene mu no na aswati nti ne ese utimi nya haban bi ti se ananse dokono no na utimi di boost adwene no ma etimi kose na esese ekọ ayo etiefo ahwefo se de moa mani gusue ewiase de bia meka se nyankopon wa chese wa dum Africa ma ye niema na ye nim hu nimde ni ye dobi tugu ni ye tietie bi so hra e champion yi mimi kura de bia me do mimi nim se chese ye de bi ye combination bia enti me pa chese de me kan one day TV so wo hwe o YouTube an pa chobo mo de na subscribe to your YouTube channel no na de bia no benya videos ni bi ahwe ya mantam so bi ka ye che di kanfo ye de niema pa enegu akwam e de brew daddy me say ene de ba ne ba ye won komo bebre wo si edi me nyini pi ba matete bibi e se efe bibi spiritual marriage ba mi hu ye spiritual marriage no nchire mu me ntiase papa enti nka betimi ama ye nchire mu about spiritual marriage de ne the courses okay anyhow abetimi de wo mu abetimi de free mu yo me chia tiefo nyina mini aba am se de obusa na ya asem kase a enipa bebre ebusa ho asem se ye ka spiritual marriage a ye bebusa se sunsuma ware kora ene de na me de ya na nkrofo fe no sunsuma ware no enye sa na me ka no o de kobrofu ma meka se e spiritual attachment che se o ti ho na obi de ne ho aba beta ho isan se ye ka se sunsuma ware a e se ye twahia anase ye ka ware se se abusuan na abusuan ehia na ye gitrade na abeya aware ba we de obehu se obi a abusuan na abusuan bia ntwam enhia but obehu se obi de ne ho aba batawa nia esese de nka waware wo ye no eno na no ye de oye aha entitam bia no me ka no se e spiritual attachment waba be attach o na emum no obebusa se kwan ben so na obi betumi abenya spiritual attachment e wo life yes ye enipa ye wasase so especially me nka Ghana ha ye ne se ye kristofo dodo na so ye muslimnifo ebi ye wo soma hodo mu nti ye de enim anse ye bom pae me ye kristo ni nti ma menka kristofo side obi timi ka say oh me de me ye kristo ni nti bibia me wo no empae na se me ye den me bo aha eti obabo mpae anso so won se sa spiritual attachment yi ana spiritual marriage na edi sa nipa ne ye den enya esanse eye honhom bi na ehunu bibi wo ho na nani aye den agye wo ho na waba be fa wo no mumu a tambia obeda no ana obi kwa ne mi di ngon wo se on de awie nyina wote wo kwa ne nani ese ekoni san a na da ema utimi kura esumi so ni mu physical enso so onhu nipa no anim asa ade na edi ninya enti de meka na se obu wo ho a osiso a o hyantare nketenkete obehya atare a etra ne kotodwe ba ne soro enti na ebi obi wo kura wote kaa mu na obi a wo wani bone ohwewa na ohoye na kono a na o sa sunsum na so ni bambo bia otumi a ataachiw na woda wonim so Africa ni mu asi nso na wodi bibi na yeden eko at the same time second one nso ebu ho nso a otahadware abonten let's abonte dware no so enye obu ho a obedware nso odwale late obesan dware wa abonten se wo dwale abonten na e bathroom kwa yakata so a e fine ba obu hu se obu ho a na wogina abonten na ohwe ha woni nso sabre de fia fo bi akoda na wakogina abonten bo se hunhun bi twam a na wo hu na waware sa nipa no eno na ye wo na wama kwan ama kwan abeda wo ho enso we no hu a obeka se obebo mpae sa hunhun no so a sa no mani nyina so omo wo machiwade a yetumi de kan wo mo a wo de kan wo ma onsi wo nchen ye den ebio na wokọ aha obi o nso so a ebia o school na te se bia amonkofo mo ye lesbian ne sa gay num sa nyoma no obi o ho a ya wo ye no honhom bi tinimu nti woni wo ya na wo impart wa masa ade ni bia ye den aba wo mu afebon se wote ho a
na entena tina aye spiritual attachment okay ebe no so no etimi sew nyoma bibiri wetimi asew nyoma bibiri papa na me ebi wo ha wutimi te say ese ebi wo ha ye wo no ne maame fa ne say do be dware no aware ne huhu eno so ye no kre me ba cho etisa obi wo ha na owani nti say oba na oda ho na wo ho ye ne fe otumi eware wo ewo sunsun mu anase otumi ebe ataache wo sunsun mu nemu de meka kire etiefo no say enka wobenya pa na se enka wo a kade obedware wo ba no so no ke hia pa na so no uni eni nti wo de unim so maami asomasi na obetumi adware akwala ne nti na wakofa na ba na wabefa akwala ne daachi nyina bo nse wase akwala na daachi nti sisi na ye cheche ne mabunu mi wi a meye combination bi wa ha ye onema bi wa wa betumi akeka abomu a se wo ba obetumi de gu nsuom na de dware no ama saa niam boni na ekoso wa yenya wo ani nyina no etumi afi nipa na asetena mu